on se me kan ye nyene bone pa ne kase ye pe wo wiase ya asondin ti na adam wo hu nyame ye no nyam no wo hu ne ma bi a wo hwehwehwehwe e wo other place ne ade kat won na bomodin na behwe too much gh behwe na subscribe bomodin o behwe pe na wa ye subscribe o subscribe subscribe na subscribe na o subscribe a na wo benya ne ma pe a wo pe ne ma papa a wo pe ahwe nyame hira na ewura the major prophet kum chacha on say me catch was say bomodin na hwe too much gh on say me kan ye nyene bone pa na kase ye pe wo wiase ya asondin ti na adam wo hu nyame ye no nyam no wo hu ne ma bi a wo hwehwehwehwe e wo other place ne ade kat won na bomodin na behwe too much gh behwe na subscribe bomodin o behwe pe na wa ye subscribe o subscribe subscribe na subscribe na o subscribe a na wo benya ne ma pe a wo pe ne ma papa a wo pe ahwe nyame hira na ewura the major prophet kum chacha on say me catch was say bomodin na hwe too much gh on say me kan ye nyene bone pa na kase ye pe wo wiase ya asondin na yenim say ye man peni that JJ Rollins to turn and animal do there's na what bienu eni na ensem de beto dano ebebre na amana ho meso ewo eye Ghana ha wo mo de amanyosem no wo mo de amanyosem na se ade je akwese ni wo no asabo rasu mama tese sunsun no nyama koso na de enti America no sa enene se was of penny our that prophetic hill chapel anom Prophet Nigel Gazi was the DAB our who ye at the abetu da at the far your former president JJ Rollins ni muno home. Now according to him no when say a muno any pepo bi abomu trim for say ni moria any ebiom so no ni team egu ni ti so no wo mutu ko tutubi na te se wo mo e dia kwanya kuma de se na be ya abato berbe na ebe wo metimi e dia pre enya tumi ewo abato no emu na te se no okache ebusuafo any ebiom so no anlo anhefo wo se wo mo ensobi no mo kenya mo no mo ma wo ni enko emu no se bodyguard kwa no me fe na emu no a wo mo pe bi eni no mu na so wo mo anu ene be dina emu no de ba ko to baby a wo mo betimi a che no 24/7 na wo mo nya stade na entempa so efie ne ekosi eda ye beto abare nya sa wo mo amabo mutrimfo no mo kra ma sha se kra da na no ma nya entemto bia ene wo mo dwumadie no wo mbedi na tese de wo mo pe no wo mo etimi enya na ensem we ebeto dana ayediye oni se Ghana asesu de asembi se de obi abefa no ekwaya obetimi afa no eso nti akoyemu mu ensem na yen pese be ka no tra kekemiti ya to sa ede afem only for Bernard Esem awada asafoni bi ede Holy Ghost and Fire Prayer Ministry ano atese they no ebewra huma famu ni sem no asechire pa na tese obi anya no ho enti se nti se wo life se na wo hwe dia komo we anye yemi erupe wo ka hu bi bomadia ne fo agentre no efa comment mu eba eye live chat no emu na abre so share kra tunkra ema ahwefe de se wunwan mu ebusuafo bibia on all the social media platforms no mo so mba on board na wo mo entimi endi enkomo no ebi na make an stand me ko so ya say ema bi etimi ebremo eye mama Juliet Ventures at the kitchen where papa a demonstrate one kadia de obi a dia tum se wakwada ru nti wo fa ne number na wo friend 24/7 or you available obeboa wo sa kwan no eso low master for so wo mo eso ya say wo mo ma loan e ma abaye jumayefo say wo police ni anasa net ni ejumeko bi e ya abaye jumeko oju wo pay any free controller
an account office biano wobetimi afọ mo number na tese wa from wo account affordability tan wo mo kanu wo affordability nko ade a wo mema wo loan na wo timi e dey sort wo project no as anything boami na me ma eye wo di for no akwaba prophet Papa. bibi aboko Amya dum ya mo den pa. awon di we dey eboko Ya mo den. edebade ase Ya mo den pa. edebade ase na se bibi aboko dey se betimi abowura nko no Yanko. Odifo Prophet Najugezi Ninkom she ya odi aba appointment enkofo afa no differently on so many ways but wakoy odifo yi because me hu say won so die no wadwen chefa eye di ya odi abeto about betimi aba ne say so woni pe bi betimi akofa ye Rollins the former president no nimu no betimi akoyi ehun more ene ebi metin say won ba ko ya kwankyere be betimi aba o na Nana medawa no ase ensem die mudo. Emudo ti bi emu tren ye die. Mama nchia motifo tumaji echini mo amohwe fra chichi ni benche. Die tie ni se one wo kọ gbala so. E ka gbala. Wo kọ nro su free saint. Efre the high seven hierarchies no mo. Die mimi ni se onipa no se okuta tumi anase odidi bere a utimi de nakoma enye ne mowre o enye ne nan nso a utimi de nakoma empo ni ntiri yukwa itibi de ye rituals e ma ne yi but enye oba the prophetic word a ye mfa bibia enye rituals enya no nkonko na ye operate but go to the that demonic realm na that balance a abuse ni that seven hierarchies of Lucifer ubie ni mu asa 37 battalions of hell no a ubie omumu a se nipa no se owo asase su se oye rituals ana ubibia ye enye nsa enenye more wakoma ontiri mi Na debio enti mesrebe bi se o na wey de more na no kan ye wo se ni more na ebiem so ni hwi na no je no betime nya free mu unse memfa nsa beti ya mi otumi a tumi no unhu o me hu but etimi mu se me bie ma no kasa na tumi na di echi eni wo bi mu nso ma di tumi na akomu ni paduam wo ma bin ni padua na kasa spiritually wo se da tukwan ebi ni bani India north ne sa nyoma no wo se da tukwan ekogura sa agbara no so ko bin wo ho eye sacrifice rituals for a that power ni sa 2 minutes sa dibie no enti se di pan to for mu a ebia wo no ba bia akodi sa rituals obetima ka se be odima ne sa niema no unya de ba wo be come to the next level ena uwura hu mu a sa the next level there are 7 steps se utimi kwa akodu da 6 steps na ansa be wura 7 fuma na utimi hu Lucifer enti sa nyoma wo nyina ye enuma bia ewo spiritually ba ye nyame adi for ne nkan ko da demonic side ye kam ye bi sa so ye de hu ye mu nkan ko a wo ye de hu ye a spiritual thing enunti ne the prophet of God your apostles what you say enti asori a prophet nim eno mu dwane ko hwehwe sa nyoma no enti se prophet ni ti asori mu a obe kire eni wo mu wo eniye ni suban bi o mu ti mu a enipa ni ya be hu se okonjo to this hierarchy ye no enti ene we oho no kra ye kan but yenim say the former president JJ Rollins or your statesman wabobra we di ahinde bi presidency no we di before years ono kapo na Ghana o chaba kosema we gina che na son obeko ne create no na oye those statesman still no ka but no oye just normal Ghanaian na ono so enyi a nyame ehira na manetime di 73 years na nipa say ya waye mre na ye jitu mu say maybe ni wo no wu ye kapo no ne bra aso etina nam so man we na kuwe yenim so ohunhun say obi wu a ne honhon kọ
nipadua na aka no nɔteɛ ne de ka na nkyɛ sɛ nipadua na ɛda hɔ no so obi betumi aka sɛ mekotutu ho mmɔreɛ kotutu ho ti nwi na kyɛ sɛ mede akɔyɛ akwankyerɛ na ɛno no tumi bɛn na ɛwɔ mmɔreɛ no ɛne ehwi no mu hɔ na mpɛ sɛ yɛnhwɛ no sisi a sɛ maame ndi rifle from the camp of the witches sɛ ubie mmɔreɛ a yɛwɔ adeɛ a egyina hɔ ma spiritually mmɔreɛ abayifoɔ ne saa wɔn kɔnjɔ to mulek saa abosom kɛse a ɔda abayifoɔ nyinaa no wɔn yusu saa adeɛ no de yɛ rituals ɛna wɔn de yɛ ɛma wɔn nyɛ more power ɛnyɛ tumi ketewa o si yɛbɔ mulek anaasɛ yɛbɔ leviathan yɛbɔ astaroth yɛbɔ titanam saa de 7 hierarchy demons wɔn tiri mu ɔden na wɔn bata lucifer na saa de manuma na yɛ wɔn demande enti wɔn tumi nyɛ saa adeɛ no de ba spiritually yɛbɔ aba so sɛdeɛ physical yɛwɔ ɔmampani yɛwɔ na bɛdi akyire yɛwɔ government officials yɛwɔ ministers saa na spiritually yɛteɛ okay grandmaster ne te hɔ ɔne no lucifer ɛwɔ daa demonic realm no ɛna ne 7 hierarchies na atwa ne ho ahyia yɛnyɛ studies of yɛhuhu asɛm demons dabi yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ ɛdi yɛaba wei ɛyɛ ɔpani a wawu a ɔman yɛ nea yɛdwendwen ho yɛhwɛ sɛ ɛni yie yɛ ɔbɛba so na te sɛ yɛakɔsie ne yɛakɔpɛ no krabɛka no wɔ biara ɛtumi hu sɛ yes sɛne ɔsɛ fata no ɛne yɛayɛ ama no na wei ɛna ɛdi yɛaba a ɛdi yɛ no paa kyerɛ sɛ ne mmɔreɛ ɛne ne tiiwi no nipakuo bi a wɔ specify sɛ political party bi ɛbɛtu ho anammɔ akɔtutu ɛde akɔyɛ akwankyerɛ ɛhɔnom no ɛna mpɛ sɛ yɛnhwɛ yɛmfa mfi hɔnom studies hɔnom kakra because di na ɔbɔbɔ no a yɛka yɛahwɛfo no bi ka yɛ confuse ɔmo hyɛ dɛ hu so ɛhɔnom no na deɛ na kyerɛ deɛ na mepɛ sɛ membisa sɛ saa anammɔ no wɔ mu tu no deɛ ne nsusuaso ɔmbɛnya wɔ so a ɛno nti ɔmo tu saa anammɔ no because ɛnim sɛ nnipa wawu deɛ nka wawie o nti hɔnom no hwɛ ma yɛ deɛ tie ne sɛ wɔn tumi akwae saa nneɛma na egyina wɔn ma power egyina hɔ ma tumi egyina hɔ ma tumi woyɛ dɛn nipa na wawu no woyi ne mmɔwerɛ ɛne ne tirinwi a wotumi nya tumi wɔ mu wotumi nya ɛyɛ straight obi a onim spiritualities bi anaasɛ ɔkɔnyɔ to abosom ne saa ɛpoase ne saa nneɛma no wɔn gyina saa nneɛma no so paa edi sɛ wotumi nya saa adeɛ ne ba ɛna na meka kyerɛ sɛ nipa na kɔma no nso ka ho menim hierarchy a wɔn derive ɛna nananom nso a odiifoɔ ne kan saa adeɛ ne kyerɛ wɔn wɔn nso mu wɔn akonya sɛ yɛwɔ ahohom mmienu na ɛwɔ wiase is either so bɛdi nyame akyi anaasɛ bɛdi satan akyi both ne nyinaa bɛtumi abusa tubia ne nyinaa bɛtumi abusa sɛ ebia odiifoɔ yɛ aba abɛka wɔ yi ebia suma yɛ anaasɛ tumi a yɛda ho no deɛ odiifoɔ no bɛka yɛ no ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ a tumi no bɛka akyerɛ wo ɛnyɛ nokorɛ na diifoɔ no nso ɔde ne yafunu ɛna ɛhyɛ nkɔma pɛ sika didi a ɔbɛka meyɛ ama mɛbusa nka yɛbɛbusa kristo esi a yɛ ama mɛbusa na debi o yebi sɛ asɛm wei deɛ yebi sɛ di yɛ na kɔɛ dɛ ne sɛ ɔno de wahu no de abɛtu da dabi o ma na wahu no ɛna ɔde abɛtu da ɛnyɛ de wahu ɛna kasa so akyerɛ mu sɛ saa nyama no mmɔreɛ ɛne ehwi no yɛtumi de pere tumi ɛno ti sɛ wahu bibi saa na ɔde bɛtu da wei ne bi saa ne de wei dabi o ɛnyɛ sɛ wahu bibi asatwo nana deɛ ɛkyɛ ne sɛ nhunu a ɛdeɛ wɔn ne bɛ reveal kyerɛ ho anaasɛ yɛka sɛ nyame diifoɔ ayi release bibi a ɛdeɛ spirit ɛna move anaasɛ ɛdeɛ spirit ɛna ti mu ɛna edify as a prophet of God because woyɛ major prophet of God te sɛ Elijah ɛkara mantle na sɛ yɛ reveal a wobɛtumi ayɛ ho akwankyerɛ wɔ wo dɛm ɛmuna ho obi amaneɛ sɛ empire mo gyina mu direction mo gyina mu pepato ate deɛ ne meka na so the direction aka ho sɛ ebusuafo wɔn mo mani ɛnkɔ wɔn mo de hyɛ no ɛmu no ho direction ana no nya but the Lord revealed to redeem enti sɛ oyi kyerɛ o ada kyerɛ kiri kampo yɛ nkyerɛ ebusuafo no bi nkyerɛ o di maame nkyerɛ mu sɛ Yehowa yi bibi kyerɛ diifo a woyɛ den a
obetire wa kwankyere a yefa ho abia asome so obenti ba be fa mu no ebia yese na fa si di kwan mpacho wati dia meka na se odifo bia onim onanti nyame kwan so bia ni dia meka ebia nyame yi a kyerɛ sɛ message fa koma we na bia onye sɛ asɛm ne bɛba tra saa o ɛba ya ayi akwankyere ebia direction bɛ na ho sɛ bia ye we wobɛtimi de esi ano kwan ebia busuafo no ɔmo deal with abosom ɛne saa nsuman no odifo bia nim sɛ Kristo ɔmfo abosom so enti nyame yi a kyerɛ wo difo no de wo no wo ho akwanya sɛ utimi nyɛ nyame asɛm so sɛ Kristo amfa direction kura ma bibia nyame bɛ yi a kyerɛ bia wɔ n'asɛm okay enti ya wɔ n'asɛm mu a oyi kyerɛ wa wobɛkom ebia wo mu anyame ɛnam na difo so sɛ wo nkom aba saa nyoma we no ɛdeɛ na nyame fa so wo a ɛnyɛ sɛ wobɛkɔ akɔyɛ o but wobɛsa enquire from the Lord answer wobɛsa busa tina Ezekiel 14 verse 1 ne ba no se abosomsom po busa Nyankopɔn ase kwa wontimi nko busa Nyankopɔn ase ɛwɔ abosom dɛ ɛnyɛ adwuma enti sɛ wo nyame difo na nyame akoa sɛ wo gyina nyame kwan so pefee a wo na wobɛsa wo kwan sɛ wobusa Kristo ebia Christ ebia me Nyankopɔn wo de ade o yaba but kyerɛ mu akwankyerɛ anamon bɛ na mentum fa so na saa de amam na sɛ prophet Najogezi onye odifa yɛka sɛ ɛnɛ no wɔhyɛ ne die ase atɛsafɛ no wɔkɔ bisa nema mu oye odifa a Nyankopɔn afa ne mu akasa for while now yɛnti yɛkora mpo no wama 1 or 3 prophecies am yɛ aware of bakokra fa kɔ odifa ho a ɛba mu atɛsɛ ɛno kora wɔgyina so de kakyɛ na asɔre for ɛna besides ɔsa wɔ asɔre a wo oyɛ sɔfopani ɛda no nti ɛnyɛ nɛ asɛm sɛ ɛnɛ no obesu edi ye no obenye di ye no akɔ bi bisa nti onim di ɔka nti dia okike nya ebetwa ba ne sɛ wayɛ wɔ dem dada ɛna Nyankopɔn so ma no akwantrɛ sɛ kakyere busuafoɔ no sɛ wɔn mo wɔn ni ɛnkɔ wɔn de hyɛ no na sei ɛna bɛn no anya akwantrɛ unsɛ nana sɛ o ka ne sa me de me no nya adwen oni me nya adwen me no nya adwen me sɛ asɛm bi sɛ nti wo de oh me de me ni problem me no nya adwen sɛ okay kan 1 Timothy chapter 3 verse 1 to 6 nyame breaking na difo sɛ di wɔn tie ɛne odifo bia na bɛhyɛ nkɔm a wobɛgya tum sɛ nkɔm no firi Yehowa ho ɛne na meka kyerɛ sɛ within the realms of the spirit and yɛyɛ nkɔhom wiase realms of the spirit ahohom mmienu na ɛwɔ hɔ nyame abɔfoɔ ɛne Lucifer Christ ɛne Lucifer enti ɛyɛ realms sɛ ade ne bɛsi a Satan timi kyerɛ na difoɔ Kristo timi kyerɛ na difoɔ but Bible si nyame nkyina ene begina okay kan Safania chapter 1 verse number 4 to 6 or say ye wo abosomsomfo asofo a wo mo sori emoa e wo edan atifi enti se akwankyere ne ba anase abusade ne ba Bible se munya adwira no nso enkoda nkyɛn se ye ka se adwira e bia Kristo di ade ne ba no opese wo tena kurunkuru yem because ne honhom nya sakasaka anasa ne honhom anya rebellious anasa ne honhom anya tiatie ne honhom da bɔkɔ but esipa enti the moment akwankyere di ready from osudaba ne de Christ e wo ho akwanya sɛ otimi sɛ saa de yam oyi kyerɛ Elijah sɛ emeri baba sɛ de besie Elijah sɛ honkom ɔsi ɛna mema sam so ansa na saa de kɔ na besan yɛ adwuma bio ensuo ntɔ 3 years and some months ampa Bible said nam Elia asam so na saa de kron esa reverse ye enti ya probi minor prophet you major prophet and the sub prophets and we bia obe discerning ade no ebia da ye so ebia ono ne prophet to ye no ohunu ti said ye TV show yi but any prophet bia ohunu said na TV show yi enti sa eba in the form of bibi to say smokes and also bibi to say eja form of eja na ade na yaba but Kristo ne honhom obekere wo difo na se eda bia wutimi da na ade na reveal aba reveal ba discernment ebia obi be ka se me da na ade no fa me prekopa na me hu we na me bo pichiri ye fe di sa edi for side no etu ho no ye hwe asem na ye ka ho no yi se
Obrimpon tutu ewo oman mu a hu ma fam no what is the significance say wo penny say na your former president JJ Wallace esibate no na wato na nan ewo nse no dia na eye ensusaso enam eba wo chire anase dia na kan ewo hu ma fam say Obrimpon tutu anase odupon tutu a okay in kan Jeremiah 48 verse 16 to 20 a os edua edin na odi ne busu asem na offense on de ye body chem so emon me awurade me di akuma betu sa bonua na se metwa mema edom wa twa ahia ne hu nyina hu se me awurade me na ma sa ade wi ena se odupon bi tutu a unse abusua enton no ye wo asena agona bretu oyuko adua na asene ye wo abusua nton bebre ena every year bia no we sacrifice etiefo ntie ni ye every year bia no we sacrifice ebia ekwa na abusua ye pe ye this year be 20 ebia ye sacrifice ebia ma tumi odi ekwa na abusua so ebia ye bie mu no ebeto akua mansa ne ba kwaku so ebia sister abena ebeto ne ba yawo so uya dan wo kwaso ba fom but age se unhu a age se nyame bambo na kuta the mark of Christ ene ma menchire wabusa minti na meka abusua bia wo mark a eja abusua ni bia tire ho oba se enton amebubo ye dua na ekwa na asuna adua na ne sa abusua nton no abusua ni bia wo trademark eno more spiritual code ye di ko hu abusua no as odi for me sem na me bita no me nyina o me pese me chire ade bia sema atiefo ehunu ubusa me se odisi bi ta anase obi to ewa abusua mu anase otitire bia enyo obusua sem na me ka se oman mu peni bi eto a o ye ka no se ye fa no se ahemfo krampo eto a edu a chepa ant na da betu dwa krampo se ohini we ato enti bi bita se oman mu openi bi nipa a wodi mu bi eto a dia nsusuaso ne nya ewo huhum afemu eno na mekanya busua nton ne ebo nsusuaso de bebre okay ena na meka se ebia huhum no ebia abusua ne nya moja ebia egu ne nso nye so ana ye nya moja ebia egu nkunyadem odihye ene ni anemoja ya ade a edimu yi enti ebia huhum no mahia ama sa ya tuaba ame na kwa akọbọ asomasi ebia asomasi ye yirisi ade ne de ba be kan ama ye nya de ye pe no ye ba na Kristo uni Kristo afa onso above and left and right ugina mfimfini enti si ye swaya de no so akoye den ye be fa ena e fa nso a physically udibia na se opposition na se utumi awo no ubelusu sa atumi no eho ena ebia sa nyoma na odifo ne ka se obi ba be fa the finger no sini we akwa ya ebe ya aduma no eho na sa nyoma take place because okra ne age ni moja no ye pe ye nya enti wo no ni padua ne da ho no se wadi adu awura ni padua mu di a ye ne hu bibi ya ade a ebe yi ena wo se enkofo bebre mu di tumi no bebre na mene nyoma bebre na se di na meka bebre na fortify ni padua no on the demonic side because of your better spiritual akode biaba ebia bow na uwu a onipa bia na akwakoye no ye betwa so ntem ejono nso ni tirim na kuma mu nsusu no ba ko pretumi sa tumi ni na ubeye sa nyankuma de ni nyina the enter we bisa us asem no ene se enye owo bia na me person enye owo bia na say obi na ekun na ye twi moja na dabi enye owo bia na bisa ye twa Bible mu kra Moses nyagobo na mu eneku Moses nantu Moses etoye no Bible baby ta chiro e say Michael obofo no ene eye obuntam ekodi aprapre e Moses mu no enu ti am bi say obrimpon to a die ene ba we chire die ni to so because enka Moses nyagobo na eku na ene ta asemasa nanso na obuntam ene and Michael omu di aprapre e wo sa emu no enu ti am bi sa question it to bet am straight answer for one ma you say o ka say the entie ma Moses obunsam ene Michael edi aprapro ni mu say nyame ma no direction say wonye ene ono a de ne boso asem ekoye de ono a ne pe ene nyankopon so mfa boso asem enkoye de ono pe
deɛ ɔno pɛ ɛna ɔbɛkyerɛ sɛ yɛ ma no ɛsiane so ɔyɛ nyame mua ɔyɛ alpha ɛne omega ɛna ɔno nso ne ɔno bi ankyerɛ animonyam enti the moment a ɔyɛ yɛ pɛ no Satan ne ɔno kɔ gyina Nyankopɔn anim ɔmo pere mu no ɔka kyerɛ ne sɛ ɛsiane sɛ na ɔsa ataade fi bi ataade fi no yɛ bɔne a na ɛbata ne ho a ɛne yɛ Joshua deɛ yɛka Moses Joshua deɛ ne Joshua deɛ ne yɛka Moses ne wu a Nyankopɔn na kum no meme deɛ mɛka ne sɛ ɛyɛ asoɔden asoɔden tena na ɔmo prepare ne nipadua ɛyɛ asoɔden because Nyankopɔn akyerɛ wo sɛ fa adeɛ no kyerɛ so ɛna ɔde wo kɔkɔ bom ɛna Kristo nso alpha ne omega ɔno nso de bu fui ɛna ɔka kyerɛ sɛ wɔde bɛwu Canaan but onan paa deɛ bɔsa asase no wobɛwu tena sɛ ne da but onan paa deɛ ɛna yɛn Nyankopɔn nso ɔyɛ nyame a ɔmfa n'asɛm ni agorɔ because ɔma n'asɛm so aso akyerɛ ne din enti ɛsiane so n'asɛm aso akyerɛ ne din nti no ɔne obia nkyɛ n'animonyam ɔka ɛyɛ ane ne amen is either you obey or you object from it odifo gyina hɔ meba kakra na yɛn nkɔmmɔ no beebi a ɛkɔ no meni nhyɛ da do but ɛbɛsa bɔ wuram biom mefa yɛn nuanom a ɔmabɛka yɛn ho glossy wɔn mo adwetwɛ ne bi ne ti mefa ɛfi glossy deɛ ɔse hello Nana Ama Owusu I'm the first to be here ɛma wakɔ aba paa Nyankopɔn nhyira wo sɛ waba na wodo adwetwɛ so aba ɔno amu biem ɔse people are doing things just for power glossy na biem ɔse those who want to use former President J.J. Rawlings body parts for rituals should remember that they will be judged one day. Forget them so as Eddie about say okay me bacho me editor form budget no my yes I no Eddie my glossy or say people always forget that they will one day perish. We should change from our wicked ways. Yes, yeah, Prophet Nigel Gazy ne come share our day eba ye any akwankyerɛ de kan wɔ ɛde mebusuafoɔ so ma wɔmani ɛnkɔ yes Ghana has say so political parties main and major parties no mmienu NDC and NPP NDC ni NPP so no sɛ ɛbɛtuma ka sɛ emu na nkasakasa de NPP aban ɛne mebusuafoɔ ɛne yɛ ɔnkyaakyaa rolling because of ɔyɛ state man political party why and pay a moon to me? Why na pray moon no more and the can one added to me that to me no dear and what pa being and betting that woman within this short time you walk to elections. Who said and I will be so intelligent question. Who said baby I do election bebrina your rituals bebrina and to say obia or power and obia or position say one prophet ever can say one obi mu je emu no who be the akwakoye rituals for power where da opefe me judge and say me mu aten because nowadays the politicians ye a bit eye pangon rituals pa e bi ye moja pa e bi kagu pa and I won't say there be a make mu interview me catch am say the god of politics and I said one more yano go that the god of politics now one more demanded and you might that the god of politics is demanded so much be a meeting requirement these two parties they will take it by surprise. What you mean meeting that the god of politics are demanding now? You take it by surprise. Maybe say me anya mama. Na me di fo bi a okuta power bi ankasa bibiri. O hwa no bu anichi. O hwa na call baby because it emojasem. Obi onim spiritualities bi anim say the way of the politicians and I say politicians be after the deadly line. One would deal with mojasem. Because who pay to me? I said the area must for the issue yet pay to me a lot of congregation. Oh man, sorry. Unya the rituals never that demon one or chin akra and the black as of one. Unya yaman one or never chin akra. Oh, call the best to Mubako.
o ko de be show chinim e bia na akoto ama e ba akoto ama bi wani be ba onso ato aba ne deda and one more crowd to me see it na so me kwa koto ama party ba be do e be sesa because rituals no ma ye okay ana so ma ya de ndi ama sa agbala no ento mo ye di ma sa demon no a ono na be kwa akọ wini the heart of men even though sometimes come to your invisible eba be to aba ni bi omu ti bi ba physical be to aba ni bi omu bia no san akọ because what be omu di man na wo pe no wa ya amom e na no manya spiritual bond say bia me ju 2 mini wi a e bia afi we e ba me di we ba da mo asa okay once na de ne tie no okay enti bebre no a se nyame amfa ma wo a obeye no kwa bebre no a asemo nti within this short time I won no obi betimi de role is bi wo a wewu enya so fa so e de di enkunu abato ni 3 days to betimai so obi ti the requirement of that demon or request for sadio manuma and answer that date your request obi wini power o nana power ebi amete ha ma cho se bi afa 2000 bra ebi ami wini sugar daddy bi ma unya de ba me na menim de me ya sugar daddy ba bi di wachi se me tumi na enflera na ntimi mu a ebi ami control demon bi ananse date bi a me kwa kwa serve date no ade ebe me na makwa kwa wini sa sugar daddy na dwen e de ama da woman sa de tie okay enti the moment omo makwa kwa da rituals sa nyankoma de no e de ama sa god na say goddess no uye den enfonse aka 2 days e be by surprise enu ntina ebi mo ba bonti kika nsam a ekufuado ewini a na that means there is no god ya papa bi abehu no social media ekufuado ewini a that means there is no god and there is no judgment ti me tiache me dwen am akoni spiritualities se oni mo be ko ebi ana mi ameye omampani ana ebi ami amedi tumi mi nko ebi amasefo metima kaliska mon kwankwa ya ade no ba me de mi nko bi wa won na de ne tie no me nko bi o ba me ma muska mon kwa gbala no so na se mon kwa aduro no so mon kwa sa date no mon kwa ya mo rituals no enti mo kwa ya moya ma na wa satisfied ye ebi a mo ya rituals ni demon se bi a me pe ka be 20 me yeni pa be 1005 blood demon wakwa kwa sane bomb wakwa kwa the requirement o hia enti wanu akire de jama no obe na de oba be ye wudin enti se Kristo bu ato be bu wudin sa wan fan kwa koma demon na mebu aten no a Kristo nso onya ohe ba esan sa wo pre to me na pre bibie na de koma demon na ye na wonya to me ni de Kristo bu aten a enti na sinti bi ato yen share bible mu ye hu se mpelfo bebre eba o bible mu ade se omo edi djuma sonko ewo ewiase mu na sa mpelfo no ni chichu mi sha se fi Abraham ka ba ne ba Isaac no womo be fimu no womo ehia womo emma atena womo efimu so me fimu no mu na tete yakotie ne fefe asembia emechire nti se wo bi benya obrimpon bi emu ewo faso a eye onipa oti ase no ohira obi enodi wu ya na se we nhira na tese odi owu mprofimu no benya no sofa so be se bi yehwe owuo na wole su wu ye no se no ntiro benya sofa so na se se nkonya eye mprofimu wo bi se akwanhyiamu no odi wu ya enkobetu nya sofa so sa o metu nya sofa so na ye ka wase man emfa so do metu nya bibiri dabi o minka so metu nya na so mu nya me bi sa se senka ba ne se maybe akwanhyiamu enu owu ya na se maybe tena na ebi mu ka se no mie betimi ato no ama na fimu ana se bi mu ka po no se eduruboni bi no no mie ne ma ne fimu a enkani ne mu no ko betimi nya bibi e de fimu na se ni wo no eye se oyare kakra bi owu ye ni ti no wo ehu ni se esu be betimi aba nfa so. Oh, the founder of any generation bia na say any party na say organization na say any form of area asori bia leader na odi animu eye tumi o any leader bia no eye tumi nti e na manfo di nechi na what ya dey na say any leader bia in the form of MPP NDC asori ebia ekuo bi
na ba be leader na wo followers bibia e you tumi bi ene wo nchentia enti na sa followers ni edi wachi ena se ebie sa tumi ni mu a ebia ye bobɔ nnwuma so memfa nse wo bedi amamu na se emre na wo sa tumi no ye wo nnwuma bi a wo ye ya e ma nkofo bi edi wachi ena asase should the bia is being backed up by a spirit emo bia nada ade biara enu ntina asofo ni bi ti bi o mo nse si omobo me wo power wo ba mejew man jew ko ne be yi o tumi a ne nan si so but wo se na de che o tumi a ne nan we esi so entina asofo ti bi ka to se man jew ko na ebe ampa but wo be ko no se ne wo be hunu se oje ni mfie rade nti no wo kwa oje ne waje no problem be sai by 3 no se ba bi a ko ne mfiri nyame but Kristo jewa enwo ano no ena asase tutumi a ye pre no ebia bi baka by evil trinity asase tutumi ebia obi oni mu nyoma bi oni asase tutumi bia no bia is being baka by spirit nyakopon timi ma tumi wa asase su o mani pa tumi ena make us nyame ma tumi a nyame tumi no o de mafo enepa e pa twa tena se o de mafo enepa nyame ma tumi obi e be se na akwa bi se on anonchew anabia on hageo oma impartation on se na de nchem ba yenu ya no de eye mojasam enipa na mu die but what I say enipa be perish no mu de nya tumi o mo pe ena nya tumi a wan de we dia no na owu ache de na akoka all the demonic entities eye nyuma miensa ye be wi a oni asel oni ekum o de hwefri ade bom fiti ase 2000 years ago ye be wi a oni asel oni ekum eno a no mugu so omoye e san se wo patumi na pa di bia ni ntro ba ye be kira rules no regulations no but ade ba ku wo a wo mo be ya amoaye eno no mu di owo ni ba be soso ye o mo last na o mo de ba wi o wa ba be diska wa di tumi e bia tumi na chama se wo ni oba na e wo yirechi e bia scan number ss akono a want man so akono so no oba na kwakoda wa tutumi ni mra entuye de obekum but ye de radi Yesu Kristo de wo to ne mra wo ko ne mu pa ne che wo de chew once na de ne che enti asase so di bie biara se nyame amfa ma na ko pri di bie pa dia bebre na nkofo mani kan yo obu akora Ghana for be e ka se prophet Nigerian do so oyo odi for no se na we si fa yi ne nim e dia ba bon se NDC amanyoko e na tete wakata e de mo nti ntemi a wo kika SAD e betu aba ne se for the party's interest so wo mo pese wo mu nya akonya na tete wo mo so wo mo enya emunu e ma wo afa no nti e na wakata no wo dwen wo say enu nso betima no kore e na meka se ma wo yefunu e na da na nkoka de a Yehu ankan okay kan Deuteronomy 18 verse 15 be fam 24 o si difu ko be sa ni difu ko no be nyame na yi a kire me yo so many gods nyame bebre o wiase even though the demonic side be class here wo mo ye wonkonkron wo mo ye Kristo wo mo ye alpha the dark side the above for no should as above Michael or ye adwuma to say Michael pepepe or operate na onni nyame honhom a onhu da na what you na say enti asase we should die I just want counsel gubo I just say what counsel gubo asase should ni biara o kopere nko ade your territorial your district your ebia me fan say the whole Accra you tumi di Accra so ubie Accra mu a oba Accra sia your La Paz wa wo sie wo tema you tumi a edidi riba uwura ni nyina mu a you tumi kakraka odiso ebia the whole Accra the whole Kumasi the whole Volta enti sa tumi no mo so sa tumi nketenkete no o mo se tumi kese na ebie mu aba enti sa otimi ya rituals na wa de ne masa tumi kese no a ena obi ni mawuri sama sa o mo se na se no no ma ba ye de wo hwehwe e de ama wo ena ni nyina nso moja enti se de o tie bi tie ya bo se
nansi accident adɔɔso kakra a wɔasi mawu kakra a wɔasi mawu wɔn ayɛ saa nyankoma de nneɛma saa tumidiyɛ no etu obie ni mu a wɔn ni kristo asɛnso de biara ɔn kwan so fa okɔ ɛna kwan a wɔn fa so de fa nipa no ɛyɛ deadly. yo ɔsɔfo mesrɛ wo gyina hɔ ɛfama me na yɛnhwɛ yɛn nuanom bi nso adwenkyɛ a wɔn ɛde aba tuma gh yɛ engineers de ato dwa sɛ wɔn ɛyɛ adwuma wɔn ɛyɛ yɛ difficulties bi aba no wɔn yɛ wɔn adwuma ne nti mepamatwɔ mo nya abotire na mo ɛnhyɛ ɛyɛ program no glossy as well as about the wicked girl